ya mamu nyina kwa abade mo ben Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo na waje sei sane ne badwembem sa me sora ye wo menhia na ni nyina eye afe apem edunwotwe ahanso ene ennan meje 1874 ekokase a esi ye ewo Ghana Asanteman mu Kumase Koponti to nema se Ghanaian Wesley wone ne dom nasrafo ana ye wo ye friend say denchafo ena afe ye nia ye nuanom fantifo bia wo mu nyina eka ho ene abibimem hanom abra ne kiremu a omo de asafo no kura bi efi Nigeria ene Ceremonial ebeka wo mo ho a wo mo ne Asante ntokwa ekonye Fijabe wo ha ene aduolum ni na no ada ye de ani ekiremu ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology ema symposium no ekoso ema nana ajiman Prempeh ana odikan ne woma otintim ye na Thomas Mackay wono ene historian ya waben ewa Asante abakwasam de bibimem hanom ene ade a wobo modern na osam edit ye no no enwoma wono epa ho ntoma na ene yi de friend se kobene ya wada no ebre no ena aso ya ba bepie mu ewo menhia hembobo ne e ma refi se aman ne bebro bese aduosi akwa aduoso abrempon akunni ene ani tini atwetwo emu aman hema enum enyina eka ho ena enne kuntunkuriye ye ba ne ya ba be hye sa efentie ne so we tuntum na ebedi emu akotene ewo no ma kuntunkuri ni egyina wo de ba anibre a nana opemso otumfo osetutu ye oti okruwie ene okrawie ne brawie enwoma so sabia kusabia nkroto nananom a wonom to a nananom ewonse do ekokasie no mu yewra eye nana Prempeh ekofika karinom ene ahemfo ne amanhene ne abrempo bia na wo mu nyina eka ho no ye de beka wo mu na afe ya hyesa afa no e ma remfi se mfi hyeduonum yewra opemso otumfo se tutu ebedi ade afe apema hankro aduokono enkro de besi samre ye forisi obusome ne de toso aduonum nsia no na wanya 25 years enti silver jubilee no ye di hyesa afa mu ana ye di ni nyina aka fra ye eti Nyansapo yaba beduru ha die ane na kam ho na ne ye behu tete akorade tetenum niema ane ade atwene bo akoduanom edo so ye na de kopinum ofen so mampon ane ade num nyina ede beba bepiem hanom ye nwuram na afei dwumade ne hyase no ye mfa ho amane bo yie emfa mre mu Abjafo na edono dwumadi na hyase asabe kan ye na edo ena ye wuram na ekoso asafo hene nana agyemman bonsu bidu ne do so pa nana ochemfo agyemman wache bonsu asafo hene no e ma refi se oye warrior wono no edum hene no ena wayimitia akomu hene wayimitia wo ba dwabonase a enya asenketo a enti enne abrempon amanhene ekunni etwetwewuro wonu nyina edomani ache dwumadi ase na ohwemu a na kyese asafo hene ena wadi kai obi ano a wayimitia wo ba ahemfo no beto ato so saa na wo mu nyina aba ekopem se opem so enso di na di bechi na waba Abusua enono ye na aboache yam abebi wono so ena wayimitia wo ba no no wo badwumadi na se a enye asempeto akwa obu nyina ene atowo mo so anase aduru wo no so ebraso se wo se obodan nie medi na wo ede kira Asanteman nana boache yam abebi o nkwanta kese hene wono enono wono na ne dom edi na nyimo mo de nebe
esuo nwunu hene nom wonu nyina atoaso nana achina kwajan a wono etosunum wei eye Alan Kojo Shematin John Alan Kojo Shematin the butterfly movement wono kandi for no said the American no kwanta kese hene nom nana boachi ya bibi aba esuo nwunu nana achina kwajan a wotoso enum wonu wesu yesawua ehene wonu nyina edo moni ba betechi o ma hwe ama enema atimi akonkan de amaye ewo hanoma enye asemtotoa eti yeguso a nananom a wonu ba nyina ye hwe na ye de omudin e de atutudwa kama e de amamo ewo ehono So manson kwanta manhene bi kusi Appiah edo no na bo se wayiniti a wo ba no ma remfi se yewura se wahene obi twa mu oyi otumfo brempon a enye asem keto akora wonu nyina ene wo do mani achi mu hanoma wo mbetachi enti manson kwanta manhene na mo se wayiniti a wono so ebe dwumadi na se ebe boa no enne kuruwani aniwa enne ibehu niema bebre enne ibehu abakwasem enne ibehu atetesem enne ibehu aye asumsem nyate asumsem na yehu niema sabe eboa ma asante enya edigina so bikusi na ebe ono so wachese ofisi ka krum sanse na pakan na enim kura no akosa de eche sika ene ode akata animu a wode eba nananom ahemfo eto so saa wo nyina edi wo moni echiri mu ama eniama eti akonkan kisa wo hwa ya nana aye asafo hene ene di ka ya wo ba ese de ye di ka akana wono eto so wo modi wo moni echiri mu wo nyina otumfo twafo hene baafo opoku ageman wono ena otwasa eyisa se asante ekoko a wono di kan eyisa yi bie kwa mu ansa na kwa ma da ho ama wono aba ti otumfo twafo hene wo nyina ero moni achi mu baafo agei odum hene akomu hene no ono so eye okofo warrior ono so ababia wonani echire mu hanma enye asampoto Kenya se hene ena ono so eyiti a wo ba no oyi otumfo brempon ene enya asampoto wo nyina ene wo mu do moni achi mu hanma wo mehwe ama niema etimi akọ enkan ewo ehonomo eti Kenya se man wono ehene ena wayinitia wono so ebe
ya nana bantima hene eba Kumasi anoma wono ene Asante hene akofo hene or senior warrior wono ene your friends country fiku no opanyina wono ena wadano kunti fiku no bantima hene bafo amankwatia a wotoso ensia wono so enwe yintia wone ne dom womodo womani echiri mu anan bafo amankwatia e ma remfi esuo nyini hene aba abesene ko bafo amankwatia ena ebeyi wofi hono mu a nse bafo kofi atobra wotoso nyinu dade so aba ehene wono so ebeba ma remfi se bafo amankwatia enkoa ena eye ohene ewo Asanteman tema Kumasi anomo ititiriwo se okotumfo anim na woko na wakwa akochia na yeyi ne ho ne nyina na preachia agini tuo etu ne che ne yaka ho abakwasam de akere mo se eche ocha ekata ne moma so nyina a eho nyuma ebone mo meche mo ma osochew ekokasie bi ekoso emire bi atwamu na otumi ye okofo no okoye na okokyere watamfo no twa ne ti de betre Santehene ene man hu ye hu a Santehene mposuo no watimi akokum we eno ne ma konti hene me kyere bantima hene nanka otena Santehene ne nkyɛn pɛ no yi ni di ne firi won na neyi Santehene tena se bia wotena na nimu ntentenso sɛ ne ɛbɛyɛ a obehu no na sɛbe se esum bi badie mu a wo hu eno nti wɔkɔ Santehene nkyɛn bia na wɔ sɛ yebiebie no hu yehu sɛ wɔkɔ no saa yibia enka ho bantima hene firi hɔ no no enti eno no bafo agye kese edum hene eno no wono so ena eyiniti a wo ba na bafo agye kese eye edum hene e ma re fi se Kumasi edum no odi firi edum eno wono ne dom wono matwe yo de nambo se fe manim ho e fa hello for manim ho no a bia be fro otamensa ho afro esoro e de ababedu a enti ne ana ekwan wa yie pa ena odi ababepiem ha enye asemetoa we asokore mampon hene nana boache ansa debra nso de dodo na edinim no e wa Asanteman ha e ba hene nsem a se de wasi aboa na wachichi ne kru na wayo no sanse onim de e wo kru chichiri yemu a woye odefo ewu mu a ntimo bopew ene ade enti wo konu kru mu a ensasesem ene bibia no ono no hene a me bi de minim se waye bibia na da fidie badwemba so ene ade a ensem mansosem ene ade bi eni ho nana ansa boache debra eno no nana boache ansa debra so kwere mampon hene ono so ena ebe baro ene abontem ehene ena wono so etietiemu atiesifom kunkun a won mo ebeyi baro ene abontem ehene eno no wo mo memeyi pa enya asenkoto abontem na anu ya ene nyame eya adom ema akudwe eto ho no na mopemso ene adehia busua na omokeka wo mo hubo mu a omodi yirei ekukusi akotaso esese die wono ene abontem kru no wohene a wo no ewo aputuoja echipe Kumasi he ya omo ene omo yi omuti omo be
yana na otuo srebo dwaben manhene eno no dwaben manhene eno no obetimi aka se we Mr No Nonsense esan se oye omanhene ba ko a wadi kan ya minim se wahye se ni krom honom no memma manwesem bi amfa krata asem ne franka bia emfa mbo honom wadi ni kuro ni enu nti ukọ dwaben a ekan kura a metimi aka sa Asanteman mu ha emu feyie pa no pempana niema ne ade nya asem keto akura kuro no nyina asphalt unhu fin se de kuro no mountain so ka kuro nyina basabasa e ma re fi se council of state wono ena woye worobodwum trani e wo hono no aha wohini we ya wo bai eye obofo pa amamire mu no wono no okum nam e de som opemso enti ene enye wanwa setuo da no kon ho na wayiniti na wono so benti ene ya amamre ene amane ena ye kiremu e wa hanmo won se aboa nwoma ena eda okwabrane echi a ohini di ani enachi na omodene ebedwa boyase na enema etinya kama yeda so a e wonne kuntunkuni eda eye ya wada yimu a ye hye saa efe subscribe na share na like na fo adwenche to asema Nyansapo kasamfoni so na wasobuso ati offenso enso obi ka offenso e wo bi kire anya hwimpo no eye wo mo hema na afrako a wona odi kan so tuo mu toye e de kire kwasi kokko kire ne ma ni se sabie konto so afa ni mvre ni ma asem a enye Asanteman hanmo no wode mafa na enye sikedwa nana dwamana kenten abebiu wono eno no dwamana kenten abebiu ye nyina yenim enche kura ena ohene so akwanya eba ya so pompo nsu afene mu a osraye e de kire Santehene ene ofenso manhene ono so ate asifom ene wotena pakan mu a woni ne dom eba dwumedias Nana Safo Twenebu akodua Nana Safo Twenebu akodua woti edini Twenebu akodua no ede ne ba otiwu wonom eka ahemfo baasa womudi womutigi akyerema kumawu edmaka sekese ena edwoso enu nti amamre ne amanne mu no ebesi ne nyina no se yade anke wo honma oyo obrani na se upeni peti na wochi obi anapo obi adini bone no kase ne firi kumawu a umfansa nka no sanse emoja e ya ade a wo de ya apama eni kwa se kom ade edi wo manim no ye friend se pensan e ye bosom pa pensan
twembo ko bia yi ne ti sei na wo ba na se esum wo bitim boni wo bitim no ye na dwe se obedi ohene boni a oto a ebepem ebesan enya de a ebekọ nachi wo mo de ntwoma ene di dura wo mo ho na wo mo kura bia mosom no ebomu na wo mo de aba eba se ya no mo makwan kra se wo de afidie beto so eno no na wuni ma wo wasem ye hwe wo se wo mo kura ade bia ayese aboa nwoma aboa nwoma mponye se ayese aboa nwoma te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  hwirebo akodua wodi kai enwoma na otena so eno ene kura wo mo Nyansapo hwehwemu ayeye ne to nananom yebisa aye no enchemu o de maaye nti se wo hwe enwoma na utimi se akyeye emu sunsan emu tete tete akorade ba masafo hwirebo akodua o na yi ne ti no ma remfi se Saint Michael Hospital ja chepramso me chepramso hospital me krom ono ene panyina wada ya sabia no ano nyame ncha de nkakra enche kumewu wo ma ya sabia no no eno so be wie na asipi na asita ye wie na ho na ye de na be kode ye ho de nim na emom prempre wo ye medical doctor itimu bob bew na onim de pa e wa ayarehwe ene ayaresa ho barima safo hwirebo akodua wono ena ebe mampon kontonchi ebo ehia kuma nana ene ene wo mo ono no otegete sika akonya so da sebre osebonsu ono so na eyi ne ti a wo bayi mampon man hene no e ma remfi se ba Asante ahenia mu a opimso ni wode a ene na second in command wono ene da sebre osebonsu
Esunya manhene no Esunya manhene no Nana Kwesi no ono so na eyi ne ti Asanteman so Asante abakwasem nyina no ntimi nka na wonyi Esunya enso mfirimu esanse eho ena akwaye kese eda ho a eno ne abakwasem a kire se ho na Asante epie firi ye no no eye kwaye eda ho firi tentrede edibesine Asanteman so eno no Esunya manhene ena ono so eyi ne ti a wo ba Etieno no Asanteman so Esunya manhene eno no ene na wan na eba yi wan na eba eti adro pre se de anwum crofo no ebeto no no na wan na eba etire adro epre na nipa nyina na wo magi bum sense e jobu ni wo bia ko so de ne tikeri se ni sante ko na ko bulu e bia ti okuru eni okrawe eni okrawe ma so Asantenera otumfo oseti otoso ni problem ye fi ampasa chi kotopode osimpitin plim aramakwade be se ma otu ani se begedu ono no wode anokobuso wuro ne nase wotiwe ono na opebremu enipa enum no ono ne kire se ono na ojeje ahenyina tata woye atumfo mu nyina otumfo amanhene mu nyina amanhene ono no wayi ne ti a wo bayi so pumso yi ne ti a ene ba akwa ka ho na dachi bi ebebusamu eni yenu anu so mo hye batakari kese na omo so ya wa kese pa nyanwu bi o menhia woda omo so ede aba beka ho ye nyina yenim ne ya wa kuma kakra ya ne di animu na amani nura wodi oguma eso okwabrane didi sante henenim na enei ekuntunkuni ba ko bi abeka ho dachi ebebisam ne nyansapo na mamoho adesua opumso tumfo se tutu na nkasa ene ebe
Ebusia said ya mamre ni amane tie no hene ntimi mpie nkodwa bo bia se da abra won fa ni nchembo ne maame ho Santehima ni nua prekope ho na onkonkochia no emisa na brewa na pomden wonye futuo won famfilo entie no no we edini firi chirichiri ene yedi na wuramuo ewo menhia ehemfia nenso ewo se wo sane na wokofom na wokochia na brewa Juria Santana atwa eba na ene Santana nso mu apiye pa odine ni chiremu e wo Santana na afie na nakradu ogi atom na so obeka se na se nana hema obeba dwumadi na se entia na okochia na de ai ye ba ye nya nente se nana hema beba dwumadi na se de nanso so obebo se wo mu amambere mu no na se de se osoria no pa bia okona bere wa ho enti anopa yi afi no okona ho na akwachi na brewa ansakra na asafo so na waba betenasi etie di akire aye kodi bisi bia no bo mwa Eji said ye kache mo sa pepepe no hu se ekoso fe na Santehene wadu Santehima efie na wokono akwachia na brewa ehu se Santehima nso ene ne dom won ma de wo makonya dada a wo mafa wo mo ho a wo mo ti wo onim se ne beba enti wo twen no na amamre kwamu won ne di nkomo aya na de ye wo ne se oba wo nche tiawa na afi wada na mi na osako
Ewie se me kan na se me boa eno no eyitia wom se ma ba ko yilu so a na owi na wadan dani afi okoto yi na bi
The procession started with the Samantha. And then to clear the way, to clear the path, spiritually. Otum force procession. This is the procession. And it's gradually turning towards the city. I don't know where do Jabona say every aha enemy. Yeah, you could truly know Hankasa and the Medina air Coswakasa. I think what we saw about the dream. A mine hene, a mine hema, a bone, the degree 4, the nitty, the picture rule, a man of 4. When we now transit that, and no man for now. Bambo 100 a more than papa, a slap 4, a soldier 4, do degular cool, your friend say, yeah, one more a day. I had a 4 terms of bantami ambulance service. One so ever animal. They say, Appiah, I was so one mediating con kindly. One more iron to Tiama, Appiah, animal. I feel no any air barbets nasty, need to make the Lancasa, I shall say. Wahina nya ba betrase na se dwumadie ne ahyase ano no ma revi se dru satemi a aman hene no ma eba nom bi beba bechia abrempo nom adehie nom amanyofo nom a wo mo baaye ene ni pa titiro bi ehye dato nsafra wo mo nya benya akwanya aba bechia ohene ene ade enne eye eda ma revi se United States of America wonum museum ena afeyi United Kingdom wonum su museum a Asante akrade a wo mo ekum wonum sesaye ebi ye che ebi ye nsekanom ebi ye ebuanom ebi ye agudie de tototo ye nsa ni nyina mu no na eye asante niema maru mfise sika botene o mu ria di free ha no enne ye kasa sika na nye sika keto a ni nyina o mo sesa di free asante ho no American mine de ne de o magye atum se o mo de aman ye preko pa enya de o mbegi bi mu e wo mo se wo mo se na ye wo mo ya ye wo mo ya pa so mo de sa de ne ba isan so mo se ye wo manwa ho a ene wo mo de je wo mo saka anwe se mire bi duru sei e mo mu nya ne me bi se di free asante ho eno nti wo mo sre opemso ene Asanteman se sa ne ma ni nyina no ye ma wo mo enye ne replica se de broni beka no ne seso na wo mo so emfanto wo no museum ho no eno no mo sa aman hema no ena wo no mo echiachia yewra eno enti enne wo mbeba abedan ne di sans na United Kingdom one of so Albert and Victoria Museum ene na ekodi ho no eno so wo no ede ebeba na wo mo de ndie finhia bese Nyansapo ni nsia so wo mbesa aba abaje na so binim sen nkita ho ni nkasa ho biso a yekoso a emebi bedu no na wo se nsa kan ya ade e wo ho no mo wo hene ba a chempem hene no ma remfi sa ahemfo ni nyina ono nko a na yi otumfo asede se bosome bia anya hwe no wode na ni kirem woni fie na wokọ wo hene ba hia hene no wo hene ba eno no a chempem hene ha
wono na wayi ne ti a wo ba no a chempemene o ko straight o ko na nim tintin so saa o be so be ko wa kwa kwatia yewura ewo eho no Eji abushafo se wo semodwafo no edi kan se ya wono no ewo ekwan sonko efa so na edi yi wo mutimi wo ne modwo ahema ni nyina ya amamre ne amane ni bi eyi wo muti se ya na wo se de yesi apaja yi bi so ese papa kakra kede ya na che se enie kro ni nyina maame
Santeman na baby Asanteman kudu baby sikadwa kudu bia no ne maame eneba ne futabraba amansan nyina ene enuma no oyeda senkese mu aduane esom Asanteman etwamu efira Asanteman mu ekudu baby a the Ashanti Kingdom edrubia oye kwantimpo mu sanso sia amansan nyina nanso danso ewo na afo mu nyina ahema mu nyina ahema eche na nakura yi adom wona yi nti wabadwa bonase ti no obekọ wakọ akọchia ne ba amambre mu na emumu me se di nyina ni nua na ne prekope a enya aseto no ti wasi afiri ni sekonom ikene tata nkakra e maremfi se ye nana kredu a woyi adom so betena Asante ahima akonwa kakra kai so no finsia nsum a na ono nso wowure yi a enye asempeto a yesenya mpa de man sanse edi kredu yi adom na die em se de wanche kura na ye finsia di asaba ako na otena akonwa no so wo maka nyina ko wo menim yesese nyankopo baba no ban obama ye nana ahoden a enkwatentin wo mu na wotimi atenase ache asom Asanteman se de yini ya oba panyi twemfinsie bi wotwe enso de wa hekada no na fom sa na mi nhira no onye okese na Appiah no we eye wonu ankasa obele jojo Santeman no ankasa no ko wono be chance sia Santeman ababetrase na nefe na sinimpon ne baprekope Lady Julia na mohu se wotse ne nchen pe na enye asemketo na Nyansapo modwafo no na wono masam wo mo nan sa na wo mote Santeman enim Benard Njibosi akon untumi na wadi kan ababechia Santehene na woko ewo hono na nyasem peto asanso na yira sampai kwasi popo abedoku no ono ene meyo wono so aba abechia ewo hono mo amanyofo no guso amanyofo a emo eba ye ni nyina we medical kase MPP4 na asha ase no ho wono nyina chiacha nkakra sa obi oba ye bia na wababa abechia yira na enema etini akonkan ewo no nti sɛ de yihu na ye kɔ enchie mu sɛ de ne kan no ɛno na ebuso a ekoso ewo hɔ no Dr. Alhaji Mahmood Bawumiano no won ye hu sɛ wakubu nkutubi no ananye ono ma ne nso na me hwɛ ne kon na chi yi pa ya sɛ de kon na chi ndie ɛsɛ eni po no mu ye nso kan ya hwɛ n'anima anadwampa ɔne ne yere Samira Bawumia won nso ɛno no ɛna won mo aba abɛkyia ɛwɔ ɛhɔ no no enti nyasɛm keto akra ɛwɔ ɛpon no so ɛwɔ hɔ no ɛnɛ Alhaji Mahmood Bawumia atakari media me hye ye bi no hye ye ɔne ne yere ɛna won mo abɛkyia ɛwɔ no tentam so a we ɛyɛ ɔsɛ afiri yakutu na nko pese odi tu franka ma bi pama mi ko no denso ɛfa kyɛn omu yi no wɔgon DF kino no napo na Chipoku Prempeh wono nso ɛno no ɛwɔ hɔ no mo secretary Kwabena Japan
kwabena Japan so ena abechia woko ewo ehono no edini bi wo be fie ni so ni omu nyina ye bi wo no a ofira ntoma se ya na ni hu na ye den wo cha atade je mo fanche de ye hu no mo fanche ye ba ni nyina aba ye wo se panyimfo ani nti na etwetwe wuro enya asam ketoa amanyofo mo mu ti mu bobi wo mo nyina aba wono mo abechia yiwura ene dwumadie no ayefe na aye akonopa we ye Alban King for Somana Babin Speaker of Parliament wono no ena wotutu eguso kama na wo baaye no ha nti wono mu guso a wono mo chia amanyofo ne bre ena aso a wono mo echiachia ewo ehono mo a nti eno no yeguso a kuntunkuni ene ye kai nananom a wo mo de wono mo ja wono mo kra ede to ho ede ma Asanteman ekonkoten eto ye wo mu ene den so wo mo bo aye ma ene Asante aye Asante na Asante agent ha ewo amama nyina so no wono mo ne ye ka mo opem so ntoma no se de bububum we to so mienu a mehu se wo frantoma ete se ewo ehonoma enye asenketo a ejino we John mekase ko ya se John Dramani mama japa mu ba ko ya se ne pa nenso no wo mu guso wono mo chiachia ewo honoma John Dramani Mahama enono mama unapu mama unapu onoso ena ochia ewo ehonoma ene be ma nso si foma onoso ebebi nti wabechia wi a donso ewo ententem sa to hwese de opanyina ho wo ye na bia ni abre epese ye ententem so jaso na fi ye ko enim ewo we ayi no oboase FC re mo fa cheme mi yoko pa re video enso nya hwe we ne dey enti NDC form panfo mo ba ye no we na me ka se ba ko be chia ya wo se no oye enka na chief of staff ewo abankesi mu ono no bi no kra ka te bia no otimi aye franka twini abedi eche di ama John Dramani mama ye hwese de ebesi akwa kusi sanse samre ono Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wo bi enu a wotimi etu de obedi nachi na wotu franka ede ama no ewo ehono enti enchia mu ena wo mo ba ye a wo muguso a wo mo nyina echia kama Nyansapo kasamfo nyini sunie bomode na subscribe share na like papa ya wote ben otumfo se wo hwe ni se ya beka sa won sani fa so no wodi video kura chinya ni mu eba okwo ya sa kwasi Appiah pa o Ghana Blaster former coach ko ya sa de papa se mo amohwe mo wo se ni na mo so mo de ehu a mo betimi aka ma mehu se me di no kura na se me di ato ene open so afa no yie ne nase no ya hu ni se ya beka se da fom enya ne marketwa ene gugugu ne nase ewo ho emu odu pa tinye nwa sign fo no ba ya na isuso so wo moji wo motata channel so nyi obia na betinye nya akonya abeduru nanim obi won ma obegina akiri no akoto na wachia saa na sese baabi aduru no koso abrofo no wo mo nso ba ye bi ena echia no abrofo mo nso ba ye bi ena wo chia no we ene Thomas McCain wono eye historian a wa be pa ewo Asante abakwasem ene adimu no wo be kai wono wo be kire history no book a yewura Prempeh agema wodi kan tro ye no wono ena wo ye editing wo semfu a wo se mu ema niema eko enkai medika ka se nyi obi a na betimi afo abechia enti binum beforo binum so begina ni mu no mo ase wono mo aka no ene be we enyem nwanwa sa abrofo a wono mo free United Kingdom NEC Albert and Victoria Museum o mo be da na edi wono mo na echi
Hey, ask me. Now we're gonna. Hey. Boy. Mano. Supposed to be. After 150 years, we are the next artifacts brought to us with dignity and respect. It shows our resilience, it shows our compassion, it shows our strength. Sadia Bekaina, and near mana a yasante aqua nema a goodie abrofon in some of the buying ebi. Ena Drabbing Mahini, a dear Nimua, Abraform de Biado, one more than a D, no more the activity. Yania near cannot send a movie say a bois, and your two phones and dancing you are Gucci. I don't know what you would do, come, one more than a D, and the activity. Hello. What I'm saying, was two was a true, or talking you know, a big deal. Mama Bagina, a papa. Yeah, Kenya, Company of a Jexy, Vice President, Dr. Muhammad Bawumia, Kenya, Speaker of Parliament, Honorable Right Honorable Abambabin, Kenya, before Body of my Suda. Kenya, Muhammad, what you present and so other. And Kenya, Indian Navia, on free Parliament Museum, a free University of California, Los Angeles, UCLA, Appiah again, a bit of a drum, and Appiah maximum. Now, Sagrenti, when I did a Sagrenti War, 1874, no. Free a brother, symposium or tech, book launch, symposium near Chester, Appiah, Appiah, one of my Asanteman. Now we are the cassette.
Ada na Asante yɛne Rohin koyɛ yi akankyerɛ yɛn ho ɛsa di ɔman no esi hɔ nti sɛ yɛyɛ wei a yɛyɛ akae Asante abrɔfo resilience yɛtumi a yɛwɔ bibio mu sɛ yɛbidi ato a ɛsɛ waa wotumi bɔ mmɔden na apagya ho na wohwɛ ama bibia so ɛyɛ yie efisɛ nneɛma a ɛbaeɛ no a saa bɛgyapadeɛ kɔɔeɛ no ɛnim sɛ yɛaba no deɛ yɛawiaa ne sa nanso kakra na ɔtumfoɔ ɔsɛ tua bebio ɔbaeɛ ɔne ɔde siri ne ɔde siri n'ani sɛ Roni ɛde tumi ɛbɛfa agyapadeɛ no kɔɔeɛ a ɔno deɛ ɔmfa tumi ɔde kasa ɔde nkitahodie aborɔfo bɛsɛ dialogue ɔde diplomacy ɔde ɔka yɛntra sɛ yɛntra adwen yɛntira a ɛbaeɛ a anyɛ yie ɔno so na collections ne wɔwɔ museum hɔ nyinaa no ɔhwɛ so wada ruba wo na kyɛ sɛ bebaeɛ a banate seɛ no na mewie a director no ɔno so wɔ bidi kakra a wɔbɛka wada ruba This information was clear. We knew that these objects needed to come back to Your Majesty and to the Asante people. This journey for us started over 2 years ago, and it would not have been possible without the fundamental contribution of Professor Appiah from Tufts University, who guided us at every step and helped us bring this to your attention so that we could plan the proper way to return these works. I want to also acknowledge my colleague, Dr. Rachel Trainer, for navigating the complicated shipping logistics at exceptional speed. We're also grateful to Mr. Asanteman for assisting with government diplomacy and quite literally clearing the road for us so that we could bring these pieces safely to Your Majesty on this day. These works are now here and forever returned to the Asante people. These pieces have had a long and troubled history, and they are witnesses to tragic moments in the history of the Asante Kingdom. They are also a testament of the long tradition of beauty, artistry, and craftsmanship that have made Asante art famous throughout the world. We are delighted to see them come back to the palace and to the descendants of the rightful owners. As we return these objects today, it is our hope that this will not be the end of the story, but the beginning of a new relationship. Museums love to shine light on beauty. At the Fowler Museum, you will no longer have these wonderful pieces on display. We are honored by your offer to have replicas made for us so that we will, however, have the opportunity to tell our visitors a better story in our gallery, one that does not glorify the violent history of the past, but foregrounds respect and highlights the contemporary importance and vitality of Asante culture. My colleagues and I are grateful to Your Majesty for allowing us to present this work to you on this 150th commemoration of the Sagrenti War, and look forward to collaborating with the Palace Museum in the years to come. Thank you.
eti American for the woman de beba United Kingdom so beba be kire wo no de se de mahu se e ko no a sa pepepe e wo e hono medical can say American de wo no de ne de nya de be ko bium e ye de ya je nanso ma remfi se e ye mre da ho ewiase nyina wo no obi ko da wo fa wade a nya de de ko bium eno na ama United Kingdom e ka se emre da wo no krom wo no makwan se o betimi adane no mo de amaye nanso o betimi de afami ebi no ena wo no e de aba wo mo de aba be kire nti se e kan se aba be dura otrofo se dance ni wa abuchire eno mo hu se ye bi mu a ye de e kire kama eye ade sombo pa enye asenketo
please permit me to stand on existing protocol. It is with the deepest humility and respect that I take the microphone today as we commemorate the 150th anniversary of the end of the Sagrenti War, the war between the United Kingdom and the Ashanti people. Whenever I think about the long, deep and complex relationship that exists between the kingdoms of the United Kingdom and the Republic of Ghana, it brings to my mind the Adinkra symbol of Sankofa, which teaches us the importance of learning from the past. And as we do so, we must acknowledge the wrongs of the past. So today, with the deepest sense of gratitude for the warmth of the relationship that exists between our countries today, gratitude for the fantastic collaboration that shows itself in so many different ways. And today we celebrate the collaboration between the V&A Museum, the British Museum, the University of California in Los Angeles and Minster Palace, which results in the return of these very precious artifacts to their home, to the Ashanti Kingdom, to the Republic of Ghana. It's a long and deep collaboration that involves training, capability building, and it will continue well into the future. I'm grateful also for the wider relationship that exists between the United Kingdom and Ghana. It's a relationship that is as broad as it is deep, stemming from our shared respect for human rights and our commitment to the future. It's a forward-looking partnership, but we can't look to the future unless we understand the past. So I say thank you, Medase, for the honour of being part of this ceremony here today, and I give thanks and look forward with optimism to the strong, warm partnership that will strengthen as we move ahead together. Thank you.
waje juta de mo jambo ni fungen. O to sika samana jakunge. O to sika samana jakunge. Jajo baba ko nyum flower. E jaku e baba ko nyum flower. Saji fe flampo dem fa o. Saji fe flampo no dem fa o. O saji fe gunya gwasinge. O saji fe gunya gwasinge. O present na de kasane. O present na de kasane. Wo gru wale to mo de me fa gunya gwasi ajum na chemera. No can answer me man frimo nkwahia wo hia ye. For Penina or Dano, Ra Babi. Penny Dada present for Penny Dada Ra John Dramani Maham. Buying penny for Yenia, the buy in around. Any upper monsoon in around. And then me Asanteman in our name. And my money by a 2 years suffer most of them ram in this half a shade. And they are rehorny and Niger. I read one say a tear baby and cabroni now so over to share your cross of Bessa no. Yanko ni chrome yankano. Yentia and Mrapiara. Now so what person or no what's any dear Monty or see us on theatre Appiah man 90 young Kwani and one coquan. Sabrina Ghana for Fabi at the woman at Dada. Nunti, or then crapas or person and an abishia. None of us would know Nadia Saman. Mammy Pobusana was one person of them on a bar. And Nunti, and I had one person of a coon. The Inquisition in Musana some crow. They were forbidden idea could be a buy and on what they assume be one coon. Yes, I want pento copia. My papa, I am some monk of Rasam Cronka. To no free a crap, Papa, no more jacket. Tiana said, I'm more person, Mobaba, in senior, Yabani Abaco. I see change, and say, Asanteman for we are singing 91 premier Yanasa. Now, try Kobe Piara. And I see him for Appiah, Omoba, ye betray pass, so Bashi, Bonsu Abine, every year money a manina. A brother Brony Penny or buy our show book, no casa.
Tom McCuskey. Oka was sika kokon kwa wo mu wie free ha. What they call customer ounce kwa pima hanan 400,000 no mu fire. Was in nay or no walk was in nay so the pan nesikemwa. Just approaches car or 2 billion pounds nankayo. Running no try and one a Canada. And did not Asante dynamite. And so a buyer yet in a more bedroom Ghana. Ghana so Zabia and San Ebano. Now Asante dynamite. Onwa mi wafa kwam chichia Osagyema Prempeh toss me ne lawyer kwam chichie aye kwam chichie friend no Joseph Boachidankwa also now what in the ya the kwam chichie sa e ba so ye pre-independent na ye de enka ho na ho na bono bomo beka se nana mienka ho beka ho mienko unity state yemmom nye baako yenya ya otesa broche himani ya prime minister then you know we're Ghana because when they are said the refugee. Today you were here. Ronino, when crow fast to pass and to remember say how she and then I didn't hire Kayin. And so na rechichen say and net yara eniema ewia no ebi kopie California museum mo omo te no mo say dabi omo de eniema aba museum ni eye maku pe omo de ombesa de ya de abre Nana, your friend of Prof. Sanre, one year profit in Kutamwa, down home dear sea aeroplane when they are dear by a dear chair, Nananu. For Jesse Abamon who saw some the sea and pop your farm, your near mampa, the whole dance in the bedroom, Nano. Yeguswara, me bedia diano, a fit nam qua broche him a friend. And also me call British Museum for real. Mam no mutin kuta ho ye nema wo ho. No mo can say emre wo ho nti wo mu ntimi mfa ma yen. As you beto aso edi ho kuta ho. Epimsoa na dano me ya etwemu ya afia etwemu na abroche hina ye dini sipo fro oto ne nsa freme no ka na ye di ka ho se me kwa mesa ko British Museum bio ye ko ye nam sa no mkodi nkuta ho se ne ma no da wo ha no
me kra Asanteman kra wo mti monwene ho na momfa mae no yes embra nti enti na so mbetimi ni ma aye nhyehyeye Ifa Bronia Professor McLeod won so wapa ha be ya Asante se ma be kira de wa ha ena me na na ko agimadu ase ne mu no mu nto aso ni nkuta ho omu to aso abusume ben kroni na ebe ba se afedi omu so apre se enema maku aduasa mienu omu de bebre na emum ya de bo ebosia na ya de asi ha hwe na che ya sa de omu de ama wo ya de fam ya ne ya de aba kakra che ya sa de ama yen e ka che me nam sia matia me fa no sa na ko ya mfie wo ha duonum ne ma na ya se de be ma me a na me de abesia se mfie mienza na bia ya sa ato aso mfie mienza am se ne imagine sa na me manfo ahu se am pass ye be fa ye ne ma ko na ni ye nyina ye ya me hu se nura na ye wo bibi na bibi nti ni broni apo nti na ma ya ye sa enti menu wo mo so aka se ampa mo apre so sa yeso ye bedi mra no so ye bedi nhyehyeye no so na bibi aye kama Chairman, me kan we ama me nanan mu nyina ehunu se Asante dati ase Enfie wo ha ne aduonu ni broni besa ekro no Nanso ye sikadade obi ani wo timi de nansa akata Atue ko hin na de aba Asanteman sikada obi ansa nkada enu ne kura Asanteman kura enu ne asamto ne na Asanteman yabo na seske dwada tiase ne wo ho de broni antimi obi ani ho obetimi enu na me pasa na na no nyina adi hu za Asanteman dati ase nanan mu adi hu moja ne koje maye ena Asante aduane aye de sika aye de ye noya ho ya baji sika ton nanan mo so anyesa itinei mu nyina ran fan hyem mu se o se mukum ho de gi Asanteman Mrantia ne maba ne nyina nya do ne yenya akoma pamfam Asanteman tede nanan mo ye no emba nyina tumi twituo di agina ho ma Asanteman sana me hwehwe free me nanan mo nyina ho sese ya ka Ghana ho eti emumra na nhyehyeye ye di so Memo mbia wasa Ghana fo hunu ne se
Who yet time would me as something free Ghana, say Muda. I'm on your phone, I saw four, when would me as something free Muda. So, cast over years and tear from what the time better, a good graph so. Nti mom ye nyina mom ye mfa don enka mom ne entra ye ne etra dem popo di ti Asanteman ye nya na enye ye ye de troni enka bomo na te ha Minana no was zongo nyina minana me no mo te afefefe Anwura fo me ne na te ama me ba bi te efre na anwuraga Enzima fo me ne na te enzima hene beta traditional council Enfantifo ehine wa ha wotimu bi Na dia boneni aye E dopeni enche Ko baby so benya Asantenu tan wo ho a Na denti ni e kire do we na so mo de tan Asia ye Momie nyina anya baako ne enfa mo Ghana man Amanyo kuo no nyina hu se Asante ni mu a enye ye Ye nyina ra enai me de hye mu grama mu nyina ma hu se Asanteman da te ase Yenye nipa nsini wo bia ye nyina ya de kro ye baako Nemo memma kwa mu obi aso nsisi Asante Ya wote mu nyina mu hu se Amenyofo ni nyina de wose mu hu ne se Emre ye ninka so Enti mom ye mfa akoma pa ne do entra ma bibia ye Wunya tumi na referee hu a Wunya tumi na referee hu a Ka hu sa de wani mo twen Achame Yes, yeah, trying the Free British Museum, Beba. Oh, yes, you have to swim 9 no Beba. And not so bad, and I'm not getting in our big one, Mamma. No beer who say I'm pass our broken be we are near my court. Ya can see in never yet you Madani up where home Madani at the Archie may am I'm right here in my bar and some really we no young in Nani and found what they find your great man. That's how you get na mama ho din na ho na mo fa mu nyansa aka ho ne anyama ne anan mo ye bida yan su ye betimi aye so se medamu nyina se nanan mu nyina medamu asefa papa na me ni mu nyina na eji sa awoda ye damu asefa papa
Abusha na chese aha ena yedi dwumadie ni nyina yedi sie samre ya opem so akasa wie wotufo baabi a ye mede pa wakan se eden na asante ede aye Ghana nti asante ni ebibi mfa ma Ghana sei ena ese asante ana omo nyina enke humom na de kura ye no me yenkoso na yenkura mu na adepa ewofia eye Nyansapo kasamfoni suni omode na subscribe share na like na fo adwenche fa to ase e ma refi se abato afemu ene ewe wo ma yenkura ne nkakra na yenkura hwehwe ne yankutukuti ensan ye midi ene abusuapani owusu adwumi nyame ya adoma kwasi ade di enimi eye akwaside.
abaya bi ya beba ja na chire na dume fra no ne ani bi soja kokko ani bi soja ani bi samara wa ni be kaba ya bi ya so beba ja na chire asa wo nu be bi a wo fa no bo mo dia na so sa fa no be bi a ye ka sei na samara ukian baba brago baby I will be out because ya baby I can say party so baby you put down we be side and then our makasa this is a ya fa ko so ready to hot and this is a baby I can say then you know hana ya jewa ha obi ado ka baby Dentini bube, the brebe se bube. Ebeye de den. Kura preko enim sebe, odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra. Tanyini wantena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye bi. Tonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntuma ye fe. Ni din de seyin. Ni din de Obama. Akola wa no so. Pese otrimu usuma. Ense bratam. The program ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twere ni mu nyame nai. Ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone bekwen bodi atwede. Na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade.